Hallelujah. Ɔdɔfoɔ Nyankopɔn nhyira no nyɛ ɔkɛseɛ. Ɛnɛ nso yɛda Nyame ayɛ a atwa sɛ yɛni gye wɔ mu. Ɔdɔfoɔ ɛnnɛ Onyame ama yɛn ahoɔden apɔmuden ma yɛasɔre gyina yɛn nan so a. Mama yɛn nyinaa yɛmbɔ mu na yɛmfa aseda ma ne din kronkron no. Ɛnɛ nso so Onyame ama yɛn akwannya no sɛ yɛbɛtie ne nne. Tie mu ma yɛma Honhom Kronkron kwan no ɔnhyɛ ne ho anuonyam wɔ yɛn abrabɔ mu. Nyame Nkronkron yɛsrɛ sɛ hu yɛn mmɔbɔ na yɛn adɔyɛ saa. Ɛwɔ Jesus Christ din mu yɛabɔ mpaeɛ. Hallelujah. Ɔdɔfoɔ no nso ma wakɔ abade ba ɔte aseɛ sɛ dwumadie so. Yɛbɛfa yɛakenka nsɛm afi asomafo nnwuma no ti 3. Na yɛn nsɛm no yɛbɛfa afi ne nyinaa mu. Yɛka sɛ saa chapter yi nyinaa mu. Yɛn nyinaa yɛkae Peter ne John a ɛbere so yɛ ma ɔmo kɔkɔbɔ mpaeɛ. Ɔmo kɔbɔ mpaeɛ no ɔmo kɔhyia bubuani a ɔda gate a yɛfrɛ no beautiful ɛwɔ asɔredan ne gate n'ano. Bible kyerɛ yɛn sɛ ne bubua no a ɔyɛ no yɛde woo no. Na nnipa ɛkɔ bɛ nyinaa ɛma ne biribi nti ɔmo Peter ne John sɛ ɔmo hwɛ no. Ɔdwenee sɛ ɔmo bɛma no sika. Na Peter nso so na yɛ ayamhyehyeɛ ɛna na ɛhyehyɛ no ma no so obi ɛbɛyɛ saa. Ɛsɛ no wahu tumi a ne wura no ɔne ne nanteeɛ no ɔwɔ. So tumi san yarewa ɛyɛ nneɛma bebree. Onyankopɔn nam ɔmo so ɛma ɔmo ne bɛrima kasa ɛka kyerɛ no sɛ sika ne dwetɛ deɛ ɔmo nni bi nea ɔmo wɔ na ɔmo de ma no. Yesu Kristo Nazarene ne din mu no ɔnsɔre na ɔnante. Ampa ɛno na ɔmo wɔ. Ɔdɔfoɔ ɛnnɛ ɛbɛtumi aba sɛ woboa afoforɔ. Wohyɛ binom nkorane. Ebi hia sɛ obi koraa bɛsere akyerɛ no kɛkɛ no wanya ahotɔ anaasɛ akomɔtɔyɛ mu. Obi pɛ obi a ɔbɛhyɛ no nkorane. Saa nneɛma nyinaa wɔ hɔ. Yɛyɛ deɛ. Nanso yɛmma nipa so hu nea wafrɛ yɛn no nso. Yɛmfa no ɛmma ɔmo. Yɛmma ɔmo ho sɛ ɔno nko ara na ɔmo afa hodie. Ɔno nko ara na yɛde yɛn ho to no so a ɛyɛ yie. Ɛwɔ mu ebinom ɛsɛe Yesu din. But nokorɛ no a wowu nim no ka na foforɔ nte. Ma ne nti aseɛ sɛ Bible no ɛna ɛyɛ yɛ manual kɛseɛ. Ɛno na yɛhwɛ mu de bɔ yɛ bra. Ɛno na yɛahwehwɛ a yɛhwɛ mu a ɛyi yɛn mfoni ɛkyerɛ yɛn. Momma yɛnka Yesu ho asɛm ɛmfa nkyerɛ afoforɔ. Ɔdɔfoɔ sɛ yɛhwɛ a papa yi sɔre ne nan so ɛhyɛ aseɛ sɛ ɔyi Onyankopɔn ayɛ ɛde kɔ asɔre fie hɔ. Na nnipa nyinaa ayɛ ɔmo nwanwa. Ɛnyɛ papa yi na ɔte gate yi ano yi. Ɛsɛ nnipa nim no ɛfiri sɛ yɛde woo no ɛna waba abɛyɛ panin. Ɔdɔfoɔ na Peter ka biribi ɛsɛ adɛn nti na mo ɛyɛ me nwanwa a mo nyinaa mo hwɛ yɛn sei. Asɛ yɛn a na yɛde yɛtumi ayɛ biribi. Ɛnɛ sei na agyidifoɔ bi pɛ sɛ nnipa bɛhwɛ ɔmo na ɔmo de ɔmo werɛ nyinaa hyɛ ɔmo mu. Instead sɛ ɔmo bɛ direct nnipa no akɔ Kristo nkyɛn no. Ɔmo gye Onyame ne onyam ɛfa. Ɔse montie me Israel mmarima. Ɛnyɛ yɛn a yɛtumi o. Nyankopɔn a ɔyɛ Abraham Nyankopɔn, Isaac Nyankopɔn, Jacob Nyankopɔn no. Ɔno yɛ agyanom Nyankopɔn no na ɔhyɛ ne ho anuonyam. Ɔhyɛ ne ho anuonyam na yɛdi kan fa Yesu so nso mopoo no. Ɛde no kɔ sɛnniyɛ ɛkɔ Pilate anim. Ɛdu baabi po Pilate pɛ sɛ ɔmo gyaa no nso moyɛ yaa ma yɛkum barima yi. Ɔno a na ɔyɛ nkwa farebae. Onyankopɔn nyanee ne fi awufoɔ mu. Na ɔno na yɛyɛ ne nansefoɔ yi. Na ne din mu ɛnam gyidie so ɛna ama ɔwura yi wonya ne fa ahodie. Ɛno nti Peter kɔɔ so ɛma nnipa ne hu sɛ Yesu ɛne nea ɛkɔ so no nyinaa ne farebae. Ɔdɔfoɔ momma yɛnkamfo Yesu ma afoforɔ. Ebi sese ebinom anya nwonwono bi wɔ mo mu nam nea gyigyi bi ayɛ no nti. But momma yɛnkɔ so nka nokorɛ no. Sɛ nnipa no etie asɛm a wɔka na ɔde hwɛ w'abrabɔ a ɛne ne hyia sɛdeɛ Yesu yɛyɛ no a ɛno na ɛbɛtumi ama ɔkra no wɔbɛhu Awurade. Nti ɛnya nsɛn wieɛ. Kristo gu so a ɛgye akra. Nti mama yɛnka yɛn no ɛnto mo.
Mama yɛnkɔ so ara ntwa akra me Awurade. Yɛmmɔ mpae ma ɔmmɔ mo akoma ɛpirim. Yɛnkɔ so ara na yɛma yɛabrabɔ ɛnso Nyame ani. Ɛnso deɛ yɛreka ne nso nea yɛ abrabɔ a yɛrebɔ. Na mmom, nea yɛreka ne abrabɔ a yɛrebɔ nyinaa no, ɛde anuonyam hyɛ abrɛ Asafo Awurade din. Ɔdɔfoɔ, Onyankopɔn ehia wo sɛ wobɛbɔ Yesu Kristo ho dawuro. Bebree naa na ɛrekɔ hell. Mesrɛ wo ma ɛnyɛ wakoma so adeɛ. Sɛdeɛ Yesu bɛtumi gya n'anuonyam wɔ soro aba bɛwu de agye yɛn nkwa deɛ, na yɛ asɛm a ɛho hia. Onyankopɔn nhyɛ wo sɛ ɔbɛkyɛ asɛm no. So aba wɔ nnɛ nso wɔ Yesu din mu. Amen.